Abusia Brason say ye sign Edin Kobo biem na Sadiq Abubakar watena se wodim so watena se say dia no free Baah Herbal Hospital ye bodi no a ade a waso ba otrimi ayaresabia no a udompe abubusan kora wo mutimi to ano no wo mu asem na mekan na nye dompe mu adwuma nko ano mo ye nti na bra no brane na oba be ka kai Ghana fo say adoma chede ni gu ahodo no mo de no ene de wo kura we mu etimi nko Sadiq ho na ye nhwe achede ye ne wodi free Baah Herbal Hospital abreye Sadiq machen yana na mpomboko de na nkopon Adom amanfo mpaibo e gina na nkopon ase na Baah Herbal Hospital honso boko o nyame Adom nyame Adom mo ye adwuma ye bo adwuma me se da mi bowro na me se na se nya de ketwa na mo ye ho sa oh yeah say na first day at the Baah yes and I'm say na Baah Herbal ya me di ho nkoma and ye di ho se first day clinic me say bi se mo pagya na duni de e wo say yes e ko hospital oh yes o se na ma adwe nyina ye me say o se binim se baby ya kire nan de ka wura ho anka na kentensi na baby kuma bi na edro no ma ta ne kukuo bi mu sa be fo kwan so ayare sa na mo hwe no oh yes sebia ya kano amanfo nyi ni sebia sa de tie so wa ba be kwan baby ya ye kotenetene ya pomu no won se mo baby am ko da fidie bi so na wasa yeah that's a video so crab that's so crana e bi okra that's so abun so wa fam ada ti na yes da no me de drop baba ye e ka me nam kwa so na mada na me wi am bu seat na me ni tie ni madrum fi oh wow oh mo ye adwuma mo ye manyame hira mo me de me hu na obi a wo hu ye na ye ni hu nkomo Baah Herbal mo dwuma mo ye ne sei yo am say em fanchi akese mahwefo ne adofo nyina sabre Baah Herbal Hospital de ka there say dwumadi edi edoso na enam abibiduro mu adwumadi ene edi aninti yade bia Baah Herbal Hospital etete wo a efiuti bepem na ase ebia wo kra no unim yade e hawo wo de achi opa no aduro nenso unya ano yie enyina Baah Herbal Hospital ase no aninti ne yade bia woti epepem na ase nyame Adom ode ba be pie mo Baah Herbal Hospital yen na motena ase nimdi ano mo wo ene obo ade ankasa nimdi ene ne hoden ne timi ode ahye abamemu ade amaye ne ti no Baah Herbal Hospital ya de bia ba be pie mo ho no nyame Adom etimi tu ase krakra ede ma ene ti no emma ya de bia enka wo ento edem emma ya de bia enka wo ensi fi emma wo nkasa bia wo de o ya de no wo de anantia ebimpo ana anu aduro eni wiase entesa ya de bia ni ho a wasase so a anu eni aduro ode ba bipie mo Baah Herbal Hospital ase ho a ade ya yen ye de ye de eye ebibiduru ebetu ase krakra ade ma hye ne so se Baah Herbal Hospital so no ode o ya de ba ho a enye so ba ya be kan se ebia me hase na ye me ya na ya hase se ye sa ya de bi ye do fan fidim ehu ne se ampa ya de wi ana se wi na etete wo ebia na ne a wo gidi se hawo no enye no mpokra na eye o hawo no na emum no ya de foforo bi de ne ho akwakote na akwakọ ye ohinte de akire ewo ne a wo gidi se atiti num ani ntine se ahwe ntu sa ya de na se a enya de a na wo gidi se hawo no ebetime tu ase ede ama ani ntino emra wo nte wo ho ase anase wo hu ne se nipadua na enkoni yi no rabi pim Baah Herbal Hospital ase o de bia a ye ka kire amanfo se wo de a wo be ka se bia afi no nyina anase na wo twede mu nyina na mpo wo sumi ni nyina no ya de bia ni ho a ababeso wa hwe nanso kai ne hu ne se anuane a yedi koye emu ensi a enom kokopi mu e woni pede adum ni na no eho effect e wo ho anase eho sunsanso e wo ho e de medipede ano anenti e na eho akako hia se abre ne abre bia no ba behwehwe oni pede mu no hu ne se eden anase amane ben e na ekoso e woni pede mu na se wo ye sa hwehwe mu ni wi a etimi e de abibiduru etu yade bia akakote woni pede mu asehye na so se yade bia obehu ne se ada no ho ade woni pede mu no ade a ewo ho deda atena nipadua no mache wo nipadua no immune system no entimi ene yade no enne asie ampam no ennenti ne ada no ho adi wo nipadua no ennenti na akwasi bro ni say prevention is better than cure ennenti men tena se ema yade no ema me kese wo nipadua no ansa na wa ba bipim e Baah Herbal Hospital ase no enne de ya ye kase ya to ana mo mbra bipim ho ana me se mfidie bi a ko ba bia ye de nipadua mu hwehwe mu bia no ebi e Baah Herbal Hospital sene be ya onkonkopi ba bi foforo emma saa ebi eduru a okonom ye a ede o haw brew no eno abi mu ana be san de ma sefa kokosi saa ya de na no nanso Baah Herbal Hospital de eya bi biduru ye na nanom abi biduru ya na ede saa ya de bi etete wo sene medical card da say futi be pem na ase ya de no dɔɔso
and so nyani na ne beti ma boni din and nti no kakra bi a bi e beti ma bodi e bia na wo de how ye ntimi anka ho asema no nkyere se bia wo de Baah Herbal Hospital a yensa wo e ade ba bi pie mo ho no ma yesa and nti me kam yensan de abom se be ma bi na hernia ya de etete wo ana se oba na fibroid ya de etete wo ana mpo se oba ne be ma na kompo ya de aba bi pie mo e wo minimum nse sa ya de nyina e ya de a ne root cause no e wo ni pedie no and nti se wo ko ba bi ma ya de second keke ne yi afiri ho amawa na se ni hindi na nkasa no nya de a afiri ho eduan so de etu ase ntwa so enam se utwa so e be san ye den afefe we na ho akwaku hia se so Baah Herbal Hospital na ema we bibidru onom ama ne kokopie ni pedie no na akwakotu yade ni hini na nkasa de afiri ni pedie no e de ama ene nti no etu ase krakra e de firi ni pedie no ma ekọ a enya de e be san ba bi we ni we nti e na de bi obi de na yade ba bi pie mo Baah Herbal Hospital no kofia okoka kire de nyonko se yade we ya na titi mi ne Baah Herbal Hospital anka mani anu yi ene nti se na me kan se hernia ene e kan ne sen fibroid yade anase ko ne de second tra free ho a e be san ba bi emfie kakra bu se sa de na okokọ e ho operation no e na san ba bi no e nam se ade na kasa woni pedie no enti me ntu ase krakra en free ho bra bi pim e Baah Herbal Hospital ene nti ne kan se value for money enti we CBS ka botene a okokọ se no ba bi emi edi tu sai ade na se no e de pamo sai ade na asan ba bi no o de Baah Herbal Hospital enke tu ase once and for all e de amount na afen so wachi bremo eno na ya ade kita ni pedia no won se ni pedia na kasa na enam honam ene moja ne dompe ni ntini ne ho kron ba na ye ni pedia no ane nti saa nompe no na se ni pedia na akwa na ye wachi bremo no so how we ba ho a na se ni pedia ni na akọ holiday no enya de abetime to na mombia wachi bremo ho touch ma enyo operation asem nya afen se de ko chef fidie bi emu eye abibidru ya na ye be san den ama wachi bremo na ebia yese mu abibie ana ase bia akekanse ani enim papa bi oba ye nchen se ono waye kente se na ye wa bia eno adwumadia na wadia mfi bebre enti internase no doso enti watenase ama eye na chi bremo no a compress akeka bodi che de bia wati hona onwene okay onwene enti watenase saa so many years ni enti no ama pressure ba beda na chi bremo no so na nompe na akekanse ani eno so akekanse ani ya chire no so moja tuntumi ya ba beda emfimfini nim enti kwan be na be fa so ebeko o de ba be pie mo Baah Herbal Hospital o se okọ be bia chance ya de be chef fidie na eje sese fidie na ansa na be ma na ho ato nanso ene ba be pie mo Baah Herbal Hospital nyankopon adom wasan gina na so bi ane ti bia wo de e ya de etete wo uchi ope ho ado onso onsan kan Baah Herbal Hospital bra be pie mo ho se na be ya wachi bremo a o de ananti a pa no adura wunya no oba be pie mu Baah Herbal Hospital ye de abibiduro ebe san saw ya de na nye se ye de sekan bia na be kan che no so se Baah Herbal Hospital ye mfa sekan kan bia ho ya de bia ha bia ye nye surgery bia ho ani ti de bra na ye mfa bibiduro ya saw ya de se odompi kra na mu abu a eno nya de ye de dade bi ko hye ho ama dade mu so kra ye de hye ho ama wa eno kra so e say it me de hye ho for life o na so ba de oba kan etete no ye da na no ho se obi na mu bu a na ebu akụkọ nso de enti ye kire ode no ye kire akụkọ de akụkọ ne de ni na so de de sisi enya de ay kubu akụkọ bi na mu ho ode oba nompe na ho atochi ma na so nine onsa ba bi biara nompe o edi hine oni pedi akọ ne bia na ho atochi ma de bra bepi mo Baah Herbal Hospital enya de de dade bi akọ akọhye ho ama ebibiduro ya na be san de ama dompe na kase ni ama unya ekire ha bia ebia unza obese hu ne se o ha o dompe mu a unhu ne sisi amreko a ohye wo mu obi hu na emra awaba yes awoni unity na abeti say sana meha aha enti oba be pie mo Baah Herbal Hospital ye ma wi anya de abeti akire ha bia he ne ebi hu mu ye was spenters enti ana kumase enkra ha de spenters ofaka ba bia obenya spenters ka na wakase woko spenters we see 18 junction we see 18 junction na taxi for ho mu lodu o de ka cham say okọ ye dompe a doctor for no Baah Herbal Hospital I the baby pim awasio sense we kumase de ya baby a friend say atonsu agogo aban aya sabe akese na chiwo pe ho na abehu Baah Herbal Hospital ase no number I was say o friend de hu hia e bia na wayera kwan na mpo say odofo bia na nyonko bi na wate ye nka na ode na ma no e was ba kokoma no na on so etimi afra ba bi de akiri e 0244 988 004 0244 988 004 and answer 0244 083 482 0244 083
482 esan so ye WhatsApp number nti bia obefre na ofre for agent so na why voice note e dey afa WhatsApp dey man ye obati na oha obi ye ho bia no yetimi ama anu ye yeah that's it Sadiq Abubakar no Baah Herbal Hospital and we free buy na yade a wo mo hwe tu ase ma esore wo so krakra no ne yadi mo komo numbers no and a good screen so na enkasa fabric say men kan show say adwuma ba ko manfo dodo no aye no wo mamunya so mfa so yade pam na ya na ahomete ba bia benya fabric papa atode apam ama wo nkrofo bia na okura contract kese bi ebia wo pam ne mama nipa kesefo bia wo pe silting fabrics wo bi kaftan de agbada de shirt de ene de pam ma ne ma bia no wo mu obi afi kura no Massimo cashmere big lomo brocade and afi Italian linen British tailor paradise bridal satin ene lace de pam wedding gown nyina no enkasa fabrics ebeba obi ato ane bonda for me ha won oda mfiri obi mai so ebi aba o mayi mu wo mo akra o de Methodist bookshop no ene di nhwani mu frɛ baby awo bia no wo fra no wa kire bonda dodo a wo pɛ na access wo se obi ampe 2 years 4 years obetwa no de ama delivery abel 0243 422 591 and 0276 709070 Facebook enkasa fabric Instagram enkasa.fabrics. Aha nti unya bo enkasa dot ne kra no a ubonse no a aba na akohwe ne ma omoton ni nyina bigo ho na no mo adi enkita ho na me sori akonom na na abo na kese tare a otoso mienu ye brahene one ne mpanimfo me aso me ye bra de hye se no yakopon yadma bosumi ni da etwato okra no na ye bra afasha kese no ye nyina ye nkohia na ye nyenye kakra na ye mfa ntone ma emoa ebra hospital no ewo ho ne ye mpagya nanim me nkosho se etimi kwa ye surgery wo no mo a na nke ehunu sa empire sabia na ekɔ nanim nti ebra de hye bia no 31st March ye nyina ye hia 1 pm ewo ebra krom edwom ho park na ewo ho no mo na ya ba afode kakra de aso ayara sabia no asene kai se wo hia me a obɛfrɛ me anoche wa ba adwase wa savida bonwure kente wonim se wo fira bra na wo kɔ bonwure nti savida se ye na wo mo ane bɔhye wo na afra me kente papa ne ho ahwene yi dwumadie bia wo di bia no se wa wo ntoma ana apɛso obesiesie wa frɛ wo mo se wa nso woni hwe na apɛso wo mo we se kra ha ho nkɔtɔ o frɛ no ano anso wa kyerɛ me padwene sidwene so me pɛ wo se no yonko town me boduku me ya ahwene yi ono abɛkeka abɔ maba na obesiesie ho ma o big day no ayɛ fɛfɛɛfa hene be nyina no obɛhyɛ obi nti ene savida bonwure kente eni nkita ho behu no social media abusua me kɔ edi na kai se ahosɛ pɛpɛba na asɛm yi di kan ba na mpensem mu ato so bedwam so ni enkɔbedia